Hello, ebusiafo amodofo pa efia jemfo a ankrabiem. Emra yeritu ya akwantu yi ewo anigye ene abrabomu. Ahotoso ene aniso da etoso akron. Ene dayi yembotae ne se yenhu obi a yebesrew ne ya yewon bye bye. Yabema won bye bye. Yo. Enye nsem ema obi nkese wo hu na eto. Na emom yenim ne obi kom. Inti se yehyi obi ne yesrew ne ye ma ne bye bye a. Nya ye kan se ye hu. Na sane ene woda ne ti biara. Obeye pepepe. Bibia beye pepepe. Inti ene yerishe nkrofo nkran. Ene yerema nkrofo anidaso. Ene yema obi a yebehia na ebia na waka kire ne krese ene yeda etwato efisa abrabọ na ona emu no onhu so. Esan se ene ogbo ade ebefa wo so na waye nhira amaso nipa nti yehu na yebesrew na yama won bye bye. Na so wo bisa yense ye ho teden a ye nkese ye hu ye keke. Yebekese ene ebeye da soronko. Ene onyame beda na hu adi. Ene eyeda minim se menya bibi soronko afi nayimu. Efise nia ewo akomemu no eno na epue eniso. Ensese yehu babi obi fi ansa na se yehyi obi na waye nanimu se ya. Yehu se ene de ene nye da pamman. Efise serew ene bye bye yede wiase afa na nyinara babi biara wofi wote ase. Inti ene se yehyi obi a yebesrew ne yama no bye bye. Na se yepese ene mpo yenhu bibi soronko bi emudi a yebebisa won se won ho teden. Na se won aye mpo a yasrew na yama won bye bye. Na se yenso wo bisa yense ye ho teden a yaka akire won se ene ye da soronko a otwere yampon abo yebema ye ni agi ni ye ni aso. Ene nia ukomu biara wo wa abrabom ne ti asese so nyame ama ade achewe bibia ebekwa na aposo na aposo na aposo na aposo. Inti ene botaye esi ye ni so yi ewo ye anigye akwantu ya yeritu wo ya abrabom. Mehye wo nkranse ene da etoso akron se wuhyi obi a srew kire na man bye bye. Eye modofo pa efia jemfo a ankra ye behia ewo da etoso dunemu makramo.